yɛ tie for ne yɛhwɛfoɔ ɛwɔ TV so sɛdeɛ yɛde brɛ mo daa no Bredi Krufie afahyɛ ase ɛda kwasiada na Agyei Ankomako ɛnim ne sɛ Komfo right atena abakan yɛde gyata ayɛ emu ɛde kɔ ayɛyɛ so ɛwɔ na yɛafrɛ akɔmda yɛaboaboa so yɛbɛgye afiri Bredi ɛde akɔ yɛabea ɛno nti amammerɛ ne amanneɛ ɛgu so a ɛretwa mu bɛso yɛ tiefo sɛ mongye brɛ na monkɔ so ntie deɛ yɛwɔ ma mo ɛwɔ Ghana amammerɛ ɛne amanneɛ mu Bredi Krufie afahyɛ ɛyɛ afahyɛ nwonwaso a ɛbɛso bi ɛma da ɛwɔ Ghana man mu a ɔba mu ade a ɛkafumi ɛne ahoɔden paa sɛ ɛba Africa spirituality a ɛnyɛ ɛyɛ Bredi ɛna dodoɔ no a fiakyikyi ɛne bɛnkyɛɛ ɛbɛgye wɔn tumi de kɔdi wɔn dwuma nti subscribe na share videos a yɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ afoforɔ nso ɛbɛyɛ bi akɔ mɛda mo ase. What we are trying to tell our viewers on TV is that Bredi Krufie Festival is one of the biggest and the finest festival in the Republic of Ghana. When you come to the continent of Africa, this is one of the shining festivals that you can ever find, and the deity in Bredi has a lot of powers to give spiritual protection, long life, and people also come to give the powers of this deity to help grow their businesses. Some people are enthused when it comes to Bredi Krufie festivity. So we encourage all our viewers to take their time and watch how glorious and fantastic this festival has ever been. Thank you.
Moko ayonwa. Na fiao.
Come on.